a moment of destiny or say shebre breno abusiafo na otwe asan akọ apro abeto yembio yedai ho ase se wabo menu ho ban na wama na otwe asan abeto yembio kota emu nyinara ye no hwe abofo mensa enkra sam no last week ye de disia edikan wo kota yi emu ede ebrewo na otwe mu nso ye de etoso mienu no na ye de ebrewo no atifia sam no ose shebre bre anase a moment of destiny. You want to say, "Oh, pass will be the Jesus Christ, and then our consequences." Nya compassion ema afoforo righteous no ene transima onyankopon odi no kware won so wutie na sem onyame hyew se fa wo ho bedom onyankopon yebema munyina akwaba na afi yede nchi asronko nso ede ema munyinara yebesan adamu ase sonko kwan so se de biarada mode mafidie ede to London Ghana Merinda akwanwefo Sabbath school na afi chosemu pensemu yawura kwata foforo mu se ne last week edi kan ekan no yede adisua edi kan na yede brew last week no yehwe se Yesu Kristo adinkunim otamfo bonsam adinkugo na otwi mu no ye hwe ne tosu mienu no ose shebre breno maboafo no aye krado ti ma memfasa akonya yi enyo mu enhira mu na fi wi aye de ye ni ahwe addition no but answer na no ma memfa asida pace emfama 3BN TV Ghana omna omohwe ma sa dwumadie ye ya omde ko wiase afana nyinara sa adwumakuo yi eye ankrankra adwumakuo a omuni support emfree aban bia ho come to work a de support you no and now mutimi bua ma moshite ya nsemi de ko wiase afana nyinati se wutie yen na se wo mo bia pese de bua 3BN TV Ghana ya de one number beti mfuni na ni pa chofa ofra obi baje wo so kakra bia no fa bua 3BN na enam saa ye so ma onyankopon so shraw se YouTube nso na wo hwe ya subscription button no e wo fa nsemi aso na chese de bia be sa adisua no wona wonsa ebidi kan aka na ye no nyina timi asua na afi yatimi anya emu aba e de atwen Yesu Kristo ma ye etoso mie no ma memfa kwanya yinyi maboafo yinchira mu na afi wi a yenhwe adisua ya wato ne din a moment of destiny na say shebre bre no media musonfo Bismarck Mensa enne yewo adom mewo elder Dr. Alex Collins Alpha Eka me ho wa hase doc yamwakaba yeah great that's say na so to nsafra watimi aba that's pa great me call manimwa na Darkins for diabo amanso neti emfinfinada yamwakaba great that's say and watimi aba na fe me call eto no han so opini Samuel Ababio na te eto no han opini yamwakaba yeah great me da munyina ase se modi odo abo odomu yenhwe yen addition no badansa no munkata mo ahumbrase mu yen kata na mema same emo empire emaye am child of form yem empire ene aja osro umayede wase se na otwe etoso mienu usadi ya babihia mu bio ebrasu se umaye babibie wasem yene asuafo nyina ne atifo nyina asua wasem emu ntiase enemu nhunumu nyina afiri awurade ti asose fa bedum ye na bra ye kyerɛkyerɛ nso no yɛmfa yɛnso yɛ bra no entoto ho na yɛnyi ne yɛbɛboa yɛ daachi na tiefo nso ani wo mu ehye ni nyina no omo so enya bibi papa mi mfirimu kan yɛ ho na dum ye nkonkron no nkyerɛkyerɛ wadum ti amen great yes share this week less now we ti adwene mu kakra last week no ye hu se Yesu edi nkugu edi kunim ama ogbonsam adi nkugu ye hu ba bia
ɔko no hyɛ aseɛ sɛ hyɛ aseɛ wɔ soro na ɔbonsam adwene mu kum ɔbonsam pɛ sɛ ɔde n'akonnwa bɛsi Yesu Kristo anaasɛ Onyankopɔn aguama no atifi na anyɛ yie na ɔko no baeɛ na wodi nkuguo yɛde no ba asase so sɛ ɔdi Yesu akyi ba asase so sɛ on 3 occasions ni nyinaa no ɔdi nkuguo a ɛkyɛ sɛ yɛn nso sɛ nam Yesu Kristo guama no mu ne n'asɛm no gyidie no mu a yɛn nso saa nkuguo no nkunim no ɛyɛ yɛn nso yɛdea na wɔtwe mu no nso no yɛkɔ adusua bi nso a afei na yɛwura nsɛm no mu ankasa na ɛyɛ nsɛm bi a nokwasɛm no sɛ yɛsua ne yie a ɛbɛboa yɛ wɔ yɛsoro akwantuo yi mu no moment of destiny anaasɛ hyɛbrɛ ɛbrɛ no ɔsɛ mmerɛ biara no sɛ yɛahwɛ na wahu a tem biara no mpɛmpɛnso bi a nipa abakɔsɛm bɛduru biara no sɛ biribi ɛbɛsi anaasɛ Onyankopɔn ɛbɛyɛ biribi a ɔbɔ yɛn kɔkɔ fiti Noah time a ɔdi nsuyire ne bae ɔnam Noah so ɛbɔ wɔ nipa ɛkɔkɔ saa bɛpem Yesu Kristo a na yɛba abɛwo no Isaiah ne Daniel ɛhyɛ ne ho nkɔm ɛnam so ɛma yɛhu sɛ agyenkwa bi ɛbɛba bɛpem atemu na sɛ pre-advent judgment no ne nyinaa no ɔbɔ yɛn ho kɔkɔ saa na Yesu Kristo ma yɛ tɔso mmienu yi nso ɔnam adiifoɔ so ne nkyɛsɛm so ɛbɔ yɛn kɔkɔ kyerɛ yɛn nneɛma ɛbɛsisi ansa na saa ma yɛyi aba mu yɛabrɛ yi nso Yesu Kristo anaasɛ Nyankopɔn nam abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi so nso ɛbɔ yɛn kɔkɔ a ɛno na akɔyɛ ɔfrɛ a ɛtwa toɔ ahomaborɔ frɛ a ɛtwa toɔ sɛ yɛmfiri mu mfiri ma yɛmfa yɛn ho nto yɛn ankasa yɛn righteousness no yɛn bɛhyɛ Yesu Kristo righteousness no na ɔnhyɛ yɛn munyam na ɔnte yɛn ho na ɔmbu yɛ bim na yɛntumi nsɛm fata ɔsoro ahim saa abɔfoɔ mmiɛnsa nkransɛm yi ɛyɛ ɔfrɛ di awieɛ a ɔfrɛ yɛn sɛ yɛn mbra na yɛn nyinaa yɛ wɔ paw sɛ ne adisua na ɛdi kan no ɔbɔnsam de ne paw ne choice the power of choice no ɔde choose deɛ ɛnyɛ yɛn nso enemre yɛn nso yɛwɔ saa choice no na adusua no ɛkyerɛ yɛn sɛ choice no anaasɛ yɛ power ɛbɛ power no ndɛ no ɛde bɛ determine ɛbɛnya effect ɛwɔ daakye baabi a yɛbɛgyina enti no yɛbɛhwɛ saa ɔpaw yi na yɛhu nea ɛwɔ sɛ yɛ paw nea ɛwɔ sɛ yɛdi n'akyi na afei ankɔyɛ nneɛma ɛnyɛ good experience ɛma yɛ wɔ daakye great enti no yɛbɛhwɛ yɛn ka abɔsɛm no ɛwɔ Revelation chapter 14 verse 14 and 15 yɛni kan hwɛ nka abɔsɛm no adisɛm nwoma no ɛkyɛ yɛ 9 ɛkyɛ du 9 yimu du 9 ne du enum no sɛ opani wa yɛ krado a mpamkyɛ mo yɛntie yɛn ka abɔsɛm no ɔse na mehuni na hwɛ omununkum fitaa na obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum no so na ɔbɔ sika abotire na okura kanta krachi na nam bi na ɔbɔfoɔ foforɔ firi asɔɔda no mu de ne kɛseɛ teɛ mu ka kyerɛ deɛ ɔte mununkum no soɔ no sɛ to wo kantan krachi twitwa ɛfiri sɛ twaberɛ adu na deɛ ɔte mununkum no soɔ no de kanta krachi to asase so na otwitwa asase so nneɛma nyinaa amen so brought from Revelation chapter 14 and 15 I said then I looked and behold a white cloud and on the cloud sat one like the Son of Man having on his head a golden crown and in his hand a sharp sickle. And another angel came out of the temple crying with a loud voice to him who sat on the cloud, trust in your sickle and reap, for the time has come for you to reap, for the harvest of the earth is ripe. Amen. Amen. Great. I think we ne nkabo sama yɛde ewura yɛn adesua no mu na yɛkɔmu na baby ba mu nkakra na fe yaduso edoso no. And first of all no yɛni kan nhwɛ ɔpaw ahodoɔ a ɛwɔ hɔ yɛnhwɛ saa ɔpaw yi na fe yɛnkasa ho ɛwɔ Matthew chapter 24 verse
14 na fe yenhwe Revelation 14:6 nso Matthew 24 Matthew 24 verse 14. yes Ase na obeka ahiniye no ho asempa yi wiase nyinaa di adi amanaman nyinaa dansie eno ansa na awiye no beba. Amen. Amen. And I'll share Revelation chapter 14 verse 6 and so Revelation chapter 14 verse 6. I say, na mihunu obofo foforo a otunam osoro mfinfin a okura da sempa bi rekoka akire won a wote asase so ni aman ni musuaku ni kasa ni nkrofo nyina. Amen. Amen. Ati yanhwe sa nsem yi a yitu osem yi a yakan yi na diena pese ekire ya na sentiase ben na san yitu osem yi pese enya wo hase. Yo many best mark. Last week you say ntokwa bi hase free esoro. Yes. Na ntokwa na ba abedru yen yeso. Na ntokwa no yeguso kumom nanso yenim the results. Okay. Results na say Yesu edim kunim na obronsam edim kukuo. Enti ye wie last week adisua no nkranhye ba se nyina yemfa ye ho ennom Yesu. Tie ne eto aso no. Enti adwuma na de ebema ye ho sentokwa bi wo ho ebema wiasefo nyina tese ntokwa wo ho no. Eno na obofo nkransem no eka ho asem Matthew so ka say message no bekọ wiase nyina mo obeka kiro bia say Yesu Kristo bo Yes Christo ban tokwa bi koso obronsam ene Yes Christo entokwa no mo hyaase ewo soro o makon ababe se 4 different times ani nyina Yes Christo abwena no entokwa no guso koso na enche bia Yes Christo ba na odi obia temu ebema no se na yetie enti mu nyina mo align mo ho with Jesus eno na obofo no kano na sa wohwe the Revelation 14 Revelation 14 started with a beautiful scene. Yeah. Sanke ye movie pan and kiaya eka ebeye fedodo. Yes. John the Revelator say verse 1 or 14:1. Osi ohun say the lamp ye Yesu. Or ne omo align omo self with Yesu 144,000 omo gina Mount Sinai. Now call verse 2 so. Osi ehwo na ote say eni bi free esoro eka say and I had no day a nyum tour any house anyway into omjina when I said there was some ceremony there was some recognition be taking place verse 3 no ekasa omo to nyum kese pa omo de anigye to nyum na o kirikire say sankofo we any omo a oman form one keka bibia omo align omo self with this enti adisua no e kire ye say the esua last week no depending on baby I be decide see ebekono see align who with Jesus the winning side and yes a picture na a show our Revelation 14 no near ka ho near to us na ibe hu say there is also another group or more align myself with obronsam din nkukuo no omonso ye be hu omawie great the me so Matthew 24 no yeah can was it na this gospel shall be preached to all nations. Yes. And Revelation says so I can say above I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach unto them that dwell on the earth and every nation. So you come Matthew 28, 21. Yes. You can 19 okra was go ye. And teach all nation. Yes. So that actually you different last week you know you can open ho asem e better na yenya yeti asase su samri yenya sa open no isa asempa no ye den e ba ye nchen asempa no a Kristo nkunim di a wadi na wadi obonsam so no sa asempa no e ba ye nchen yetimi aye den apaw na opaw no nya ochena na wasa me paw. Yes. Nye end time no a ye di ani asisu say eda no beduru a ye ntonton ye be ye decree no na that time na wasa me paw na mum enamirim if is samra no beduru no a Kristo eka say do ye fin onye fin do ye trene no wonya trene no nya that time na me ko paw na mum enamirim no
asɛmpa no aba me hɔ mmerɛ a yɛsua twerɛ yi na yɛn nyinaa yɛkɔ onyame asɛm yi na asɛmpa no ba yɛ hɔ sɛ yɛmpa wo yɛ a ɛwɔ sɛ saa mmerɛ ni yɛpa wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso nkonimdie no a kristo adi a wɔde siesie baabi ama yɛn no yɛso yɛtumi anya saa nkonimdie no yɛtumi anya kyɛfa ɛwɔ n'ahenim nti na ɔsɛ saa mmerɛ the moment of destiny no is now and yet tomorrow and then yet future and now nti wɔ sɛ yɛtu saa na mmɔ yo me da se pa kakra bi a mede sɔ so yɛ sɛ adeɛ a obi nim ho hwee na wogyina so ebu naten kyi a yɛ na ɛyɛ yi nti nam sɛ nyankopɔn ɛyɛ ɔdɔ nyankopɔn no ɔde yɛ pɛ ɛma yɛ no saa nso na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba bɛbu aten a abra nsɛmpa ne nkɔ baabiaa obi bɛtumi de ayɛ skul sɛ na ɛdeɛ bɛyɛ ho aten na bɛma ante nti nam sɛ ɔyɛ ɔdɔ nyankopɔn no nti ɛneɛ nsɛmpa no ɛntrɛ nkɔ wiase mfa naa nyinaa na obiara ntumi anya biribiara mfa nyɛ excuse. Great. Me that say. Now Elder raised a very important point. So saa ɔpa we no. Ɛyɛ ana yɛ twɛn sɛ bibi bɛba bɛsi daakye bi ansa na yɛ saa ɔpa we. Mepɛ sɛ yɛ tufu bi kakra ɛwɔ ha sɛ saa ɔpa we no ɛyɛ ana yɛde yɛni bu daakye bi sɛ daakye bi yɛ sɛ bibi bɛba wontumi nyɛ sɛ duru hɔnom na yɛfi sɛ yɛbɛpa wo. Ɛdeɛ bɛ ne ɛbɛyɛ saa mmerɛ yi a ɛwɔ sɛ yɛyɛ saa mmerɛ yi ɛbɛduru ne mu ɔden no ɛbɛma that choice no ɛnyɛ yɛ den. I'm saying yɛhwɛ adesua yɛsua no last quarter no I'm saying the tosu du baako also managing in tough times. Yes, in tough times. Mmerɛ mu ɔden a yɛhyehyɛ yɛ adamudie no yie na adesua no mu no ɔtwe yɛ adwene si bibi so ɔsɛ biribiara ɛbɛyɛ biara no ɛwɔ sɛ yɛ God first nti sɛ yɛde onyankopɔn si yɛ ani so biribiara yɛyɛ biara ne yɛde yɛ ho ma onyankopɔn a ɛno na ɛsiesie yɛn ama sɛ ɔhaw kɛseɛ no a ɛda yɛ anim a yɛn nyinaa yɛde yɛn ani asi so sɛ ɛbɛba no na ɛbɛba nso so ɛduru hɔ a na wayɛ crowd ɛnyɛ da saa mmerɛ no mu a ɔhaw no aba no ɛna wo kaka sɛ mebɛyɛ crowd ɛnuru hɔ no ebi a wadwene no baabi kora ɛda no ɛhu a ɛde bɛba wo mu ɛne nsiesie a wɔsɛ wosiesie no na wonyɛ ɛbi so a na mente ase na sɛ mente ase a bɛda no matumi anya saa nkonimdie no a kristo ɛde ama yɛn nti nemmerɛ yi a mete ase no ɛna wɔsɛ meyɛ me nhyehyɛeɛ ɛwɔ kristo anammoa a wɔde ato hɔ ama yɛn ɛwɔ ne nsɛm yi so nti na ɔse ɛwɔ sɛ nsɛmpa no ɛkɔ wiase afa ɛna nyinara all nations obiara bɛte saa asɛm no na sɛ nemmerɛ yɛhwɛ deɛ ɛkɔ so a wokɔ social media baabiara nyame asɛm no ɔkɔ so ɛnyɛ asɔn dɛm ko a na asɛmpa no ɛkɔ first no a na yɛ mpanimfoɔ hɔ na yɛsusua no yɛkɔ yɛkyi wɔ Ghana yɛbɔ tent yɛkɔ nkuro so ne yɛakɔbɔ tent ebi a na wo kurom koraa no tent no nyɛ nuru hɔ sɛ yɛbɛka nyamsɛm no a ɛnɛmmerɛm deɛ wo phone no wofa yɛ a wote onyankopɔn asɛm radio so wote onyankopɔn asɛm na mmom asɛm no a wote no ɛyɛ deɛ bɛ asɛm wɔn na di saa asɛm no ma wo nyasɛm bi a wote no radio so na wotie wɔ social media so no ɛno na ɛde wo kɔ onyankopɔn ahenni no na mmom woma twerɛ no mu asɛm nokware asɛm no ɛna wode wo ho to so a na ɛsiesie wo daadaa nyinara mene wobɛsmak mɛfa akranka wo wo sɛ yɛkɔ school yi sɛ wobɛpaase exams anaa wobɛfaili exams no a ɛnyina exams week no so wo first day you be school dan a wobɛwura mu no na wo make decision deɛ woyɛ every year ka sɛ bra class na wo skip class yɛka sɛ kɔ prep na wo skip prep na wo make ɔpɛw sɛ wobɛfaili na saa great controversy yi a yɛkan no a ɔka sɛ adusua no kyerɛ sɛ ɔpa whether wone awurade na ɛbɛnante anaa ne gye ɔbronsa na ɛbɛnante no ɛnyɛ adeɛ a sɛnea ɔda kan no wotwɛn a till the last year our everyday life. That's right. The emphasis no egyina omo de awurade asɛm omo bɔ omo bra based on the old Bible mo into small choices ayeye wokɔ adwuma mu ebia adeɛ bi why late na controversy ne kɔ wadwen mu yebisa
menka no kore anase menni ntro ɛho di ntro a wapaw akɔgyina obronsam sɛ odi ntro a wo ka no kore a wapaw Yesu niema nkete in our daily life every single year ba yɛkɔ mu no the way we respond to it no and a kyerɛ sɛ baabi a yɛpaw great na me mfa ne sɛ adwuma mu no wakɔ na wayɛ late ɛne yɛhwehwɛ mu na yɛhu sɛ wayɛ late ɛhɔ wantumi andi nokora na baabi a yɛgyina nkrantɛ yɛfrɛ sɛ nokora de police nyina wo so ebia security man krampo no ne wo ɛyi nsɛm bia no kɛkɛ nokora wantumi anka nokora wo na baabi a yɛgyi etu anase de agyan gyina wo so no ɛna wobɛtumi aka nokora nti sɛ wɔn ɛnɛ wantumi andi saa nokora ne ampaw ɛna na kyerɛ sɛ ɔkyena deɛ no deɛ you can't even wantumi kora great antina abusiafo yesua no na kyerɛ sɛ yɛfa mu aba yɛntoa so na yɛnhwɛ bibi wa sɛ kyerɛsɛm no ɛma Yesu Kristo abɔdi ne bi in Revelation chapter 14 verse 14 or describe Yesu Kristo yɛnhwɛ sɛnea osika title a ɔde ma Yesu Kristo ɛwɔ ha sei na yɛnhwɛ sɛ yɛwɔ ho asɛm bi ka ne adeɛ nti ɛna saa title no ɛna ɔde ma Yesu adisɛm ma ne trɛ yɛ edunan tikyɛmu edunan no ɔse na mihuni na hwɛ ɔmununkum fitaa na obi a ɔte sɛ onipa ba te mununkum no so na ɔbɔ sika abotire na okura kanta krachi na nanambi. Amen. Amen. Great. Sana John can say obi ɔte sɛ onipa ba. I say describe Jesus Christ sɛ onipa ba. Sa title odi ma Jesus Christ no. The significance in nkyerɛmu ne sɛn. That's it. So yɛhwɛ Kristo ne ma ya ɔba asase so yɛdi kan na obɛwudi gye no a ɔba no nipa tibiam. Okay. Nti sɛ yɛhwɛ gospel no a yɛhwɛ Mark 10:45 Luke 9:22 ne nyinaa ɔka no describe Yesu a Yesu no aka the son of man ɛna ɔde describe no ɛnam sɛ Kristo ba na ɔbɛtena asase yi so. Okay. Wama ɛwɔ ne divine nature na sɛ ne nyamisumu yɛbɛwo no nti ɔtena ase ɛfa ɔhaw ne abɛbrɛsa a yɛnso yɛfa mu yi ɛno nti ɔde saa nipa su no anaasɛ nipa ban no ɛna describe no the son of man nti yɛhwɛ mmerɛ a owusɔre yɛ na ɔrekɔ soro no a abɔfoɔ no ka kyerɛ sɛ Kristo a muhu no sɛ ɔrekɔ soro yi he will come in the same way. That's right. Nti wɔkyerɛ yɛn ama yɛhunu sɛ yɛyɛ kɔ mu yi no ɔhaw ne abɛbrɛsa a menu mmienu yɛti mu yi Kristo abɛfam okay onim yɛ haw onim yɛ abɛbrɛsɛ onim yɛ ama ne hunu ɛna sɛ yɛkɔ twerɛ no mu a adesua mmienu sɛ 82 times ɛna ɛwɔ gospel no mu a we use the term son of man title ɔde ma no na wei no ɛkyerɛ me ama yɛhunu sɛ Kristo ɔde ne ho ɛdɔm yɛn ɛno koraa ama yɛhunu Nyankopɔn ne dɔ no sɛ Kristo ɔbaa ne nyamisumu a ne nyamisumu ɛna ɔde baeɛ a yɛbɛka sɛ ɔne ɔhaw a yɛkɔ mu ɔnte aseɛ because ɔyɛ nyame ɔne tumi nyinaa yɛ ne dea na ma ɔbɛtena ase na ɔfa amanehunu mu ɔfa a wɔyɛ wo mu no onim yɛ mmerɛyɛ ɔkɔ nsɔhwɛ mu nsam ɛtɛmte no nanso ɔdi nkonim nti yɛso yɛkɔ nsɔhwɛ mu a adesua atwa mu laasa no sɛ yɛde ogua ama no mogyaa no ɔma yɛ nkonim difoɔ nti Kristo bɛdi nkonim ɛwɔ ne nipa su no mu wɔ asase so a ɔbaayɛ ɔmo a ɔmo ɛyare ɔsaa ɔmo yadeɛ ɔmo a ɔmo wɔ ahohiahia mu wɔyɛ dɛn ɔboa wɔn nti wei no nyinaa no ɛma yɛn te aseɛ sɛ nyame ɛne ɛka yɛn ho na nyame ɛsiesie baabi pa bi a ɛna ɔse the son of man no sɛdeɛ ɔkɔɔ soro no saa pɛpɛpɛ ɛna ɔbɛba na afei akatua a ɔwɔ ma ne ma no ɔde ama yɛn. Great. Me da se pa and the sene elder wo ND in that son of man no sene wo so can Acts chapter 9 verse 1 verse 9 to 11 na sene na omhu se Jesus Christ ikono bofo no catch up sene muhu so okonsa no ye hwe connection ben and a son of man and as Jesus Christ what described as a son of man one
osoro atemu no link ben no mo yeah many we say ye wo kasa bi ye kasa se wunua wo mu a ye dia ye ninya yeah se ade bi na se wunua na ye in charge of the selection na e ma wani ji fi so se wunua and are all selected nti ye dan a obehu bi na biji se onyankopon enam Revelation 14 so episode my nkranhye say enisa yesuro atemu no too much say ye de ho align with Jesus there Yesu na oba bebu aten no o Yesu yenua na o ne ye betna e wasase ho no nti se yenua na esan ba abebu aten dia na enisi yesuro won ye besuro only when ye align yourself with Jesus If it's the same Jesus, no. So okay, you na Revelation 14 or some emphasis 14. Yes. Or my emphasis say, once us eka se okono, mununkum ne fa no koye. And our opese or depict say the same Jesus, no. O kasa se ne me kono sa na mesamba all banos wo na o mununkum so na eba enti opeso my assurance say mo my relax about say sometimes you catch judgment and ye yam hihye the most important thing is say Jesus have already won so opeso ye uka sa victory team no ho a dear so ye ne say with daily choices no align yourself with Jesus with the great controversy na ni say osuro free say ye nua Yesu ye nua na oni e betna ono ana osamba abebu yaten great because there's a we share description or the ma ask need the ma revelation you have to say on pese ye bebo hu say e be a different Jesus bi a na e beba and as another element bi and as object bi a ye nim but pese o say Jesus na oba ye na ye kun no obedi ya ro ho ni bi ye oba ye di atoto no so ono nso be hu covid ni bi no ono na esan aba bi nti so ono na esan aba dia no onim ye ha onyina dia na say so wotena ni gidie mu dia na say big assurance say wo be ye nkunim di for a great pa ye ntoa so na ye nhwe bibi nso ewo Revelation 14:15 and Mark 4:26 to 29 eka nsem bi ye nhwe nsem ya sa yituo semienu yi eka na fe ye nkasa ho Revelation chapter 14 verse 15 na fe wura kan Mark nso Revelation 14:15 asina obofo foforo free asoda no mu dini kase atia mu kire de otimununkum no so no se to kantan krachi twitwa ifri se twabre adu na asase so nioma ahoa Mark 4 verse 26 yes anu se na 26 to 29 yes na okan se de nyankopon ahinie no tienie ete se onipa bi a wagu aba wo fuom na se wo fem na oda na onyane anadwoni awia na aba no fifiri na enyini na onim sede eyoye na asase no ara su aba eyi ahahan kane na afei eye beten na afei aye ayu na anyini beten no amu edu adwenu krono na se aba no nyini a ntemara osoma ma odi kantankrachi ko efrise twabre no adu great amen ye nhwe nsem mienu yo nsemfua anase yito sem mienu yi ede mpotin pa na ni mienu nyina e ka kire ye medase emia Miss Mark se ye hwe odi tutu afuo hu mpanse mi amitu he mado afuo pen na se ebase afuo no emu no bai no efifi se ye bro se ye banchi se ne keka ho nyina no enam se ye asase no enti no eye de ne efifi a eni enwura bi na ebomu efifi na ebeye din pa se wunim se wo bro esi ho na wu twa nwura na enye no
na wobɛtwa waburo no anaasɛ wobanche no anaasɛ wobɔɔde anaasɛ wobenkin afra sɛ nwura no a ɛnyɛ no na wotwa gu automatically wobɛhu identify nwura no sɛ nwura wei na ɛyɛ nwura bɔne nyɛ me na medua ɛwɔ sɛ meyi ɛfiri mu na ɛka nea mehwehwɛ sɛ ɛbɛ harvest in future no nti sɛ yɛde toto ho a ɔsɛ no matter what twaberɛ ne deɛ aba ne deɛ Nyankopɔn ɔnam ne mma so ne ne nkoa so egu su egu aba na yɛdeɛ ne a ɛbɛnyini dako ama waba abɛtwa na wobɛtwa no yɛsɛ nkrante no ɛyɛ sɛ yɛnua yɛnim sɛdeɛ nkrante ɛsitie wodi ɛtwa deɛ na wahyɛpo a ɛyɛ easy sɛ ɛbɛtumi atwa no so easy na ɛtwa no ɛnam sɛ nyame anim ne deɛ ɛwɔ mu no na wonim sɛdeɛ wodua nnɔbae na wotwa na wontwa nea ɛnyɛ ɛmfa mfra nea ɛyɛ no a wopɛ no saa ne Nyankopɔn nso ɔba bɛtwa wɔn a wɔnso aba no afiri wɔn a wɔso aba no emu na wɔde ne crown no a yɛ botire no ama wɔn na nea ɔhwehwɛ firi mu no mmienu sɛ ɛtwa sɛ yɛso aba pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛntwa yɛmfra nwura no yɛ ɛmpɛ no na sɛ yɛnso aba pa deɛ a ɛdeɛ ne a yɛbɛfra nwura no a sɛ yɛhwɛ akenka asɛm no a me nua no kaeɛ no sɛ John ɔsɛ wɔte ni bi from ɛsoro na saa ne no me kan firi Revelation 14:30 ɔsɛ I heard a voice from heaven saying unto me, Write, blessed are the dead which died in the Lord from henceforth, yea, says the Spirit, that they may rest from their labor and their works do not follow them. And they do not know I can't know. And also who ye I looked and behold a white cloud. Upon the cloud one sat like unto the Son of Man, having on his head a golden crown. Yes. And I know kura make us a second with the chan. See if you're Christo, yene asasi so baya. Obewu no. Na botire no ye a crown of thorns. Yes. Kase che enenesa. Yeah. Then so saa mere ya why crowd wa oba. A Revelation catching was sika abotire. Na je so oba se ahene mu hene. O ma se akoa. Se de ye to ye nyum no. Na okura ne sika no se de menua same kan ye no. Na je se enobae no a oka kire ye wo mark wo se yenko wiase afana nyina no angel no first angel no message say go into all nation asempa no aso aba a wo betwa mra John hu no na Yesu no onye se oba oso wotin na him soro na emum obofo ba ako esa abeka kire nse samire no twabre na edu nti onye den onko na no na wase yehwe ni yie se de yaka first no ye dada mu choices a ye make no in time a obofo on beka kire Kristo se twabre na du nti onko ne twabre no oba obetwa the righteous. That's right. And they were unrighteous. Now if you what the reward amaye the moody and me choose a moody and also be power. And the decision no ever yen ho. Family will go abano. Yes. The ogu abano no ni eco trap. Name or share and say omu abano. On one e betwa na de. Nunti no say a power. Power or papa. You're nothing and I'm also. Great. I'm for crank the other kind of emphasis on the difference of crowns and Jesus share. And Jesus was as so once and you be kono. Additionally, say the crown of thorns, ye the so ye chene share no. Na ejina ho emanim guasie. Omo around na no mo ye den no mo di ne ho fell. Na a part of the great controversy. If say no bronsam na ma ho kwan sa say be ye den e be bu na bam. Enti anim guasie sa but dia na Jesus ye Jesus jina mu. Ti o jina mu a otim edi nkonim wo Calvary no. And na be reference point ama addition yes, Jesus will win. Yes. Or for the ben a year free mo. One say great controversy no. Some radio and tokana bet kayano. It drew tembia, sani and so you come. It drew tembia, we have to wear our crown
of tongues. Edru tembia or yaumu amaniemu. Ebia samra wutie me kra. Nyame som pa waye wadwen se ube jina onyankopon asem sene onyankopon ahyehye wo Bible mo sene Jesus ye no. Enti amanfo di ho few. Omo twetwe wo. Onyame som nti amanfo fa se bia wagimi. Omo bobo enka also betima eden. You can also hit them back. The onyame som ti wo se me jina sene Yesu Kristo aye no nti amanfo di ho few. Adisua kire se nya gidie na show ho den. Yes Christo ni great controversy the crown of thorns share no anim guasie ni we nyina o share ne ho den no. Revelation e portray ne se oba biema on share the crown of shame biemo say o share crown na eye gold sa na yenso si gina gidie mu whatever we are going through na yet twaso align ourselves with God edru se obana obebu atena obeye den obema sa crown of gold maybe yo madam wase yenhwe ne di awie na fe yen sorry so ewo Revelation chapter 14 verse 17 to 20 non so yenhwe nsemfo bia wa kan wo hono yenhwe nti ase wo se yenya no wo hono Revelation chapter 14 17 to 20 no say this mani tiraye edu enan tichemu edu ensun kosi adwunu no se na obofo foforo firi soro asoda no mu na ono nso kura kantankrachi na nam na obofo foforo a wowo ojaso tumi firi foribotia no mu de ne kase tia mu tire die okura kantankrachi no na nanam no se to wo kantankrachi na nanam no twitwa asase so bobe asiasie efiri se na ba no abre na obofo no de ni kantankrachi no to asase so na otwitwa asase so bobe aba na odi kogu nyankopon abufuo nsachi amina kese no mu. Amen. Amen. I mean clarifying with James version of that reading, you know, Revelation chapter 14 verse 17 to 20, you know, was say, and another angel came out of the temple which is in heaven. He also having a sharp sickle, and another angel came out from the altar which had power over fire, and cried with a loud cry to him that had the sharp sickle, saying, trust in thy sharp sickle, and gather the clusters of the vine of the earth, for her grapes are fully ripe. And the angel thrust in his sickle into the earth, and gathered the vine of the earth, and cast it into the great winepress of the wrath of God. Finally, 20 say, and the winepress was trodden without the city, and blood came out of the winepress, even unto the horse bridles, by the space of 1,600 furlongs. Amen. Amen. I say no. Mfuni ben ena John twatwere ewo hase. The John all my atiase said additional echire mu se aduaba biara Nso ebegu no aduaba biara so aba Isa aduaba biara ni wa wo de be sha asase so na enyini enso aba na ba no ebe so no na be kire se edua no na edua pa na se edua boni eno nti no o kire yen se emra nu adu ye kan akenkan se mo di kan John 14:15 ho ba no so Kristo ahye na henche na obofo no se ko na fi ekofri ase harvest no buy no yes no buy no a harvest no de be no buy na ebem papa anybody papa no ene wo mo a wo mo pa o Kristo wo mo tra wo konkuru yemu e wo Kristo mo wo mo tra e wo no koredie mu na nam sa no nti omo anya onyankopon mu adom ne na hu mobro na yemiye no aso omo so yes if so onyankopon de acha omo if so omo pa o promise a onyankopon de amaye says he choose Kristo a na yemiye ne do no ebe so yen so na afi obeje yen kwa
ɛno nti yɛapa no no a yɛnante nanam so no mmerɛ du sɛ wɔ sɛ ɔgada fruits no ɛno no na wɔkyerɛ yɛn sɛ papa ne bɔne the wicked and then the righteous. That's right. Yeah. Righteous no ɛna ɛtena ase ma onyankopɔn ɔdi nokware ɛtie n'asɛm no na ɔyɛ n'asɛm no ɛna the wicked no no deɛ ebubu yɛ aso egu onyankopɔn asɛm mu ɛtena ase ɛwɔ yɛn nyinaa yɛ pɛm ɛno nti no sɛ atemmuo no duru a kristo ɛkɔɔ mmienu wɔn a wɔn di nyame akyi ɛne wɔn a wɔn di ɔbɔnsam akyi sɛdeɛ adesua no yɛfiri aseɛ sɛ ɔbɔnsam pa ɔyɛ no wɔn nso wɔnya n'akyidifoɔ mpo abɔfoɔ a wɔn di n'akyi nti mu deɛ hen ɛna yɛ paw ɛno nti no deɛ wɔsɛ yɛhunu sɛ sɛ yɛbɛdi kristo akyi a ɛwɔ sɛ yɛso aba nti aba bɛɛ na mɛmɛ so anaasɛ aba bɛɛ na woso so anaasɛ wɔn a wɔn tie yɛn aba bɛɛ na woso because waba no will determine where you go nti na James miyɛ te ase sɛ faith without works ɛnyɛ sɛ adwuma no na works no na ɛde wobɛkɔ onyankopɔn ahenni na mmom wagye no adi no a wonam na nam so no ɛne bayɛ pa bi bɛfiri wo mu aba ɛno na bɛkyerɛ sɛ ampa meyɛ kristoni medi kristo akyi anaasɛ menyɛ kristo akyi ɛno na bɛkyerɛ sɛ nkwagyeɛ no menya kyɛfa wɔ onyankopɔn ahenni no mu anaasɛ menya great. Other for Revelation 14 I can't say Erade ba abebu aten na ye free will the amaye no ye dey make a decision no at the reward beba reward no be determine baby a ye wo baby a ye begina Revelation 14 1-5 no emma beautiful picture about omo de omo free will no make a good choice based on onyame asem eno nti omo bedi onyame echi omo nso a omo be se omo mfo onyame asem enya adwuma no omo nso Revelation 14 ekire omo state no onyankopon e hye wo se na wutie nasem se ne wo se yasa asem no kɔ baabia no won so wutie nasem no onyame hye wo se fa wo ho bedom onyankopon fa onyankopon asem eye adwuma na de bia wabrabo mu wode onyankopon asem eye adwuma no na wode wo ho twere onyankopon the winning side no great me da say na adesua no o kan o differentiate between omo edi nyame achi ni omo ebedi obunsam achi o say the people of God reveal his image of grace compassion, mercy, and love before the universe. The children of the evil one reveal greed, lust, jealousy, and hate. The character of Jesus revealed in one group, and the character of Satan in other. Inti adofunum said ye etienu se unim se udi nyankopon achi said ye presi ebedi nyankopon achi no ye ma nadom no ye nsomu ye ni ye nya compassion ema afoforo na afi said Yesu hu enya humobro ma ye no ye nya the same humobro no ema afoforo na odo no nso a oda na di kire ye no ye nsie na sa odo no bi adi enkire afoforo ese kobase ye de odo ebehye jealousy na mu ye de grace ebehye hate ye na mu si ye de compassion ebehye greediness ni ye de ebia mercy nso be exchange for last ene na ye ni Yesu Kristo achi medamase great medamase pa mo ya de se mo aboa ma adisua yi akonesa amayen abusiafo mo nso ye bedamase pa se mo yi mo fidie amfiri ase aye ne mo ayesa adisua o see a moment of destiny shebrebre enti shebrebre no eno ani o pa bia was our power summary ena e was our power but the issue I want to say o pass obedi Yesu Kristo achi ende no e were consequences sa consequences na enu nti yempese e be pa Yesu ba wo mu se Yesu Kristo ono so na o power or pass over those consequences no mun say share no so ye che ye to abobo no e di atrogu no so ye bo ni pray ye ne bibia but later no obey den obe share golden crown and this always what pass over Jesus Christ as ya se ne ye di kaka no won so obe fa Jesus Christ how ni nyina nan so se ne Jesus Christ di nkunim obenya golden crown sana won so awie no won so be den obedi nkunim ti memma consequence no and detail from making a good choice onyankopon enhirawo na onya wo kese that's ne
yɛde ne ɛtɔso miɛnsa nso ɛde ɛbɛ brɛwo wobɛka to wani ahobrɛaseɛ mu baabi a wowɔ biara no na mema Elder Kingsford ɛnhyira so ɛma yɛ Namtumfoɔ nyame mmɔborɔhu ne yɛda wase wo nsɛm aba yɛn hɔ nsɛm yi yɛ kɔkɔbɔsɛm ɛnkyɛ na wɔba sɛdeɛ okuafoɔ egu n'aba a n'enyini n'ɛso a mmerɛ bi so no wotwa no Kristo bɛba wɔbɛtwa seed a wode ama yɛ sɛ yɛngu ɛyɛ w'asɛm no na mmra yɛn nyinaa hɔ na afei yɛmfa yakoma mu yɛnya ɔpaw no wobɛba no wɔbɛtwa ɔpaw bɛn ɛna mepaw yɛ ɔpaw bɛn na me nuanom nso so ɛpaw yɛ saa ɔpaw yi na bɛdetermine anamontu a yɛtu asase yi so si yɛhyɛ w'animonyam ɛwɔ yɛ abrabɔ yi mu anaasɛ yɛpɛ so deɛ miɛmmɔbɔ ne boa yɛn ne yɛmpaw na ma ho kronkron no ka yɛn ho ɔnkyerɛkyerɛ yɛn sɛ wo sɛ ho kronkron no ba yɛ so a ɛno na ɛbɛma yɛ tumi ne ahoɔden kronkron no bɛtena yɛn ɛbɛka yɛn ho na atena yɛn mu na ma yɛ tumi a yɛde bɛdi adanseɛ akyerɛ afoforɔ boa yɛn yɛnya saa tumi no yɛnya saa ɔpaw yi yɛntena ase ma wo na sɛ woba a yɛnya kyɛfa ɛwɔ ahenni no mu yɛne yɛtiefoɔ ne yɛnuanom a wɔnka yɛn ho a daadaa nyinaa yɛsua w'asɛm yi boa yɛn ntumi mfa nyɛ adwuma yɛ sɛ yɛtie na yɛwerɛ akɔfi yɛmfa nyɛ adwuma yɛde yɛ adwuma a ɛboa yɛn asetena yɛtena wɔ wiase yɛafie mu yɛn mmɔnten so ne yɛn nnwuma mu yɛbɛyi wo so Kristo wadi wei ne yɛserɛ wo sɛ wobɛboa yɛn yɛatu saa anammɔn yi wɔ dɔba Yesu Kristo din mu amen.